So if you akola bi ani na ko papa ana brante bi so oni sa akola we abobo anse bi kese yes I get one there oh there sebi because I know maka Support TV masho say obeka che wunu ase adwoa atena se no watena se ana sema edika editie e trende e wo social media so ana ye pemu nsem eka na bia e koso e wo yasetene mu a ye nso ye pemu pomasibre na da chi bi no nso ya nyina e wo yebusua mu menim say by now wate menim so mo e wo fidikesi so say ye maame akosua se wo fu super pebi ajebo wanya ababedru Ghana for be benin say maame no wankasa sabio onye dede ono de onamjo obi kana onka no obi tina onti no ono de odene hwe de ekoso nanso ne enim se sai maame no wo hihye bibi e wo dem na abepie ama wiase nyina eni wo maso atibi oni say maame akosua se wa the late Charles Kojofosu Dadlumba the legal married woman maami asiu abusuo panyini to party ene ne kasama for eye Mr. Alex sabi wasi wo mo efa insambia ose omwo kaaye ewo eye social media ne so YouTube ene TikTok so ama me susu se ensam o ma aka no ehu ba hia se ndei se ne kurawu na ye di 1 year awia ene ese mprofo bi so ba no mbe yi omho ano ewo nsem o maka ede egu ne hu fi for so many years ebi say the marriage certificate wa de ba high court sabio ya forge oko ashton wa fabricate a certificate no ama mprofo bi aye fake one eno de ba Kumasi high court ebi kura so se woni lumba jaye kura bra na lumba ti ase ensam de endorse na ano me de besomo na asam we ba ye no dipa amahwe de nima kyese me ne bebo ho nkomo nei o studio ha sei na nankra Asante historian wagye negwa eni eba bedi nkomo afa sansem mu enye no nko ye de ne betwem wo immem miame diem ye say security man bi sai say do mo ye no na so sabi o mo ye yamba bonti de ni ntimi nka ho asem te say nka me student mafa kwa bi so apia kwa bonti manje eziat man bo obi amane manje sabio tumi bia efro panyi bia ho school mo sabio kwa ha se yaba na me ame de me papie me buy security man se me ho beto me na won bo charge enfa nche school authorities a ene me bie mu ma no na sabio wone me eni mpaso agro me buso se bia to pay bra mo call SHS junior high school university uso unya sign counter bia na eni ba bedi hu ko wi busa se adenti na saje we ekoso na nankra wa ha ye bebo ni nyina tofa na ye baako na ye di hu enkom enti ka me ho na ye ne na nankra emura nsema ekoso o social media so na nankra onwe ene no mafadi e dia won sa ha o me ka sa alaji grusa ana se baba kande ya kwa konya ma se me tu free ha na nkotena kokora o kwatira ho ye nti ase nankra Obunya pito anu kama ne bo nya de so aduane wo ho enam wo ho kusua wo ho bibia wo na ha pito ni ha ha pito ne bo de na se me ko ba bi e flow tapu on pito ne de se on nu kura wo tumi se wasa ho ya de so aduane nso agu ye mi anse bayire ne di flow de ba nya bidu ase Kumasi bayire enso ni ebi awo so eti me ko ba bi ebi ano wow ma ko tan ma ya aduane adi na kana won sa ha o nya mi no kure ni me hwe wutiri so e be si forma na me ka se bia ya bo akonwa amount ha me ba me pay akonwa ni di ebi ancho mmemme mi o ye be bo bi o ene baba kande ene de yi na nkre na fi ho na ka ho efe ene ade asome no echenkure Ghana fo anan wi no ho da ye susu da se ye maame akosua se wa obetu sa na mu yi nene Ghana fo etima ya ni titu ni ebusua bi a wakotomuo etima ya wo maame se bi o wo pusu no ho o sa video no anasa wo te sa
nneɛma we krataa de kra ba abonte woni hu bi no uhunu se na nim se ebesi oh mi dem nim se ebesi saa mi nim se ebesi pa ma ni nkasa o ai na wo hu ayi nsu a ehye afa nipa da nsu a hye mfa nipa na obi a oye din bia e badwema obi o kasa bebre no kasa kwa na obi oye din oye badwema wode nsem to nsem no huna namo a ese oye de otu nti asem we ba mi kan se ma bebre ha wo mu na eye den a nsem mienu ba ko ye nokore ba ko ye nokore eti eye den a asem we na ntutama enkoto kra no ye behunu de eye nokore ene de eye entro eti wo mo pre o mo kwa pata se ena asem bia nsusu no opre wo a unye unhunu de wo mu enti abo achichide ye de bre ene nya no kunu onsa na odwane na nti ututu mirika achichide wo bekunu a ebia wo betumi di jato na china do na ese nso no wayi ni tiri na pi oyi ni tiri pi ansa na odi dua na adade awo ni tiri na wofom na watwa ba na ade sikan ye den etwa ansa na wo bia wodi akuma ana agbo bia na amamudu na mfene wodi aboboso sa do wo twa tire na wie wodi aboboso ya na wawo na fe wodi sikan ye den awa ina na wo twitwa ama de opeso wodi abai eti obi a opre ne kukukuku no oya ade nkosi hwe ade bia ya ntobwase ntobwase no mina na wodi adwene tum na wo bom paye ese nyame tumi ejina papachi emewie nkunimdie ena bone nsusu ewie ne mbuase so atase enti bibia mu no ye ntumirika ye mpere ho se bia nyansafo na pre omnyo mo kukukuku na bia na ko bi ejimi sa na badwemma de oto no buase bato no buase nkakra na amanfo odi atem na bi kan nipa na kura wajimi na fa akosi ha na yesi na do kana kura oboa na nya no kura libiri na ni na brade o de no ayedi ebise no kura den ya no kura patankuntum ebise se no kura patankuntum kwa ntokwa ntimi ye de entwada enti se bibia o ya ye ntumirika o so enkase me wosika ena me kofa loya ena me wosika me kobopa ena me wosika na me koyese eduru ba bi asem bi o wosika ntimi nka enyo ba bi wosika ntimi mpeja wada se eduru ba bi anokore eni nti na bi bia ne yebo mpa yese ba bi asem bia wo se wo court se wo ahemfie se wo hene nyame ma nokore nye den enedi ne de nyame ba kan so ena ye no final so wada se enti eya abotre ena bibia ye de wode bre edwa agbo do dua kobanya ohu na yemde ebi se wode bre edwa agbo atetia ohu na yemde sanati ade bi wo ba ye ntumirika wo tuma mpa amerika sa na akoye sebe nkina ma amerika tu kana ma ni re ko afumo obetuli ukura bi na afumo okura wonim ho nti okwa na asa akwa di se ni wura na koto no nsa na asa ne nako ontimi nkonko wura afumo wa bra ni wura ni ye ne ewura afumo obi kura na otimi nya asem ye de asem to so kura me nipa no ebi ayekunu na wo nti ni wu akire kura no kura timi ye de etimi beda de mi o se ene nipa ya se bi ekunu na wo wu se bi nkwase ekun ene nipa kura na ye de ekunu na se bi uni ho na so nipa ekun o chi ye de ema ntimi de bi ambe kam so asem o da wo de ja wo kwa afum wo baba na obi akon ama so atase enti me hu ya na se mete sa asem afa na me makoma atom ya ma hu se afa na asem no ye be hu no kura ye de ewo mu enso me nka bi na me de ma bine ene mpa bo be di akire sa ama mako hu dia ebe firi mu ayere aba ansa na mu no kura bi ewo mbia de se be ka kire ewiase na ewiase nyina ti asem ma ye de ma ka kire wo na ye wi ade bi ebre pamu na ye ma me dia Kenya no hu ebre ye wo mu ye ebre pamu no dia Kenya no hu na ka bebre na ka sen ka de won twene kakra na onye ma omu woso mu ho ambara like omu prea na ka we yo ma tu but that omu so wa ye ntem sabe what I say sabe se
unu obi enya asem a ye hwe na otu ho anaho ansan de ombia na ye aba enti sabre we no ena se otu ho anaho so otu ho anaho nkura na se ekoba se se asem no ye se ja to kakra ansan ne aba so a wadi kan abokoko enti nipa no odwane ko se nyame ani kura no ye betuma akopɛ na ye de naba se unni wasem wie ya undimi nwa se odwane de na ye mambofo na so ye mambofo de na o se epew ye fu akira pan so da se enti ensihye na wa ye no eye ne bremu ani so ne bremu ani na afa na ye behu asem no ne puma sibere nti afa na watu ho anamon a ono nso ode ne nkrata asem ye de bekire na afa wo so de wodi na ba de wo ko ko tantan no o mo nso mfo o mo de ma no mama yia no tietia we de tietia fine case na wo watena kuma ase ache yesi ashta yetimi ko se nkrata bi yetimi ko na ko famiketi wa kwa ma ya dare na ne nyemani ama no ero kure utimi he bibia kuroma ade bia no opese enyama yentimi nye enkran ade bia ni wa opese enyama yentimi nye na emom no wo ye atena se na bi na tira asem se de awaye no ebe bia usei so se no kura wo ho ne no e wo ho ada no ache ena nkontompo wo ada no esa nkontompo nso wo ho ne enti ye betuma ye bibia de amam na ebeboa wankese busa nsa de amaye na me de kopetumi na me de ko disika ana me de ko preja pade no na wie ye ebewie me sei enti ha de opese anya bia o metumi aya no ye wo mu a wo mu de o masua bone hu nyansa ewo bone hu nimdi a o metumi aya sa de na de e de amam so se ko duru ba bia na ohwemu a na ase edipa sori ati ama me ma animguase so nanso animguase no ebewie animonyam hye kwacha se animguase bewie animonyam hye ebise Joseph said me an moton na animguase okoda afias afi ebe kire lo we minister e ma o musa be koto ne ono kura no sa be fa ni nuanu ne papa mu kura sa ko bebi o so enti se animguase eba na wa woni wa dwe no akoma mpefe a wo de ntokwase wo de boaboa ho de ntokwase ne ko so ohodemfo ene badwuma enya hodemfo ne de na beti susu e ko obi an ho de ne enya obi an beti susu na ka se wa ho de ye kan nimdi a enya obi oye nyansafo nimdi na obi oye badwuma ti badwuma ye ne bibia boko badwuma nkasa bibia di aso osuro nipa aso obeye ase wonye wani beba ho so no na waye no ba bi odu aduro no afa ego nse utwa wani a obi anye de emma wata se enti yensire nyame de yenhwe de nyame timi enti adwene ne de wamfa anye adwuma enti se agba bi ase bi aye oka mi ti aduru bi na me de pa o si se adwene ne nso anye adwuma we de ne bre o mani pa bia ne bre eye pa so enti se o di nyansa bo bra mani pa bia bre ese nyansa ne feri pe sabi ebeba jibi we ya de hwia enyi so enti na pa ni bia se odwini mprenu so enti ubo mu obi ka ho atwere go think twice no nyesa dwini mienu ne try fa se dwini kwa achiri na ehunu ade a wo ye no ye befiri mu aba ade bia ye ya de befiri mu aba etwa to won enu na ye gina so edi ye tese enkunimidi so tiase na se de betwa to won beba na be ye nimguase a ene na pani na wo ye wo ye pani sese na woni asabu so esi yesi wo imem secondary school ni na ne se security men na ya no wo ye SHS hoi wo ko sene kwan na wo se bi wan pe no ko fion bi ama no kure to no ma won ko by we de anye no ko fion na anye sika na anye hoi akora ne ba ya so on reporting mfane mo authority say ne e se otimi biebie ne ma so ema no na otimi fa akwade yi camera ya yam fancy camera isu akwa capture minim nipa no otita wo mu na wo video so wo de wani mu video ni be na wo besre
Akyerɛkyerɛ for ye security for so ye. Na na de na ekosu yi. E ka ba kwa ise mpanyifo mu gu mu wani ma suwe na na. Asa ni gwase no ma ise mu gu mu hu saa na de na ekoso akoro be no. Sebe asase we na yete so no. Na de bia meka. E wo madwuma. Ene wo enyansafo. Ene wo nkwasiafo. Ene wo agimifo. Onse ne de bi agimifo. We are no agimifo nkwasiafo abeka. So ka sebi. O ka sebi. Sebi nkwasiafo. Na nyansani ya ade a ewie pe. Badwuma ewie ya ade ewie pe. Efise so o ya ade no na adwene ne bre a na nyansa na bebo na chekura 10 minutes na adwene na ho de na safe ya na wa be fa de no na wa ye ne kama so enti jimini de one de bibia amfa no sa ade ne be sey nkwa no do so atasi ena sa be nkwasi afo no o mo no asema hu hia no ena omudi akire pam ho ntoma so atasi sese security ni no apala ne dai wo manya meka de wo ni se sabe nkola no wo ba bi a ye titi wo ena wo hwe se nkola no entimi mpia bontin kofa asem bi nye de emma atasi ontimi afa wa wo enti se akola no kula adwane na waba no ahunu a se ontimi mfa ne nko ne mpanimfo ana se kyerkyerefo n'anim a wo no ese otimi bo akola no kokube na se opekwan bisukura punish ne kakra se bi omu kotodwe ana onya bibi se na oye sa de ni bi ma obema school mpanimfo ayede ati na se wo anya sa na akokasa se ntira na ni akola we kokoda wa bra akola no won tete ase a enti fa ne se ono ne ba se obi ye ne sa na ni baje ono ne ba obi ye mba se obi ye ne sa na ni baje na ne nye hu eti dia meme ka kire o ne se sa school no sa nipa no ese se ye ma police fo kire se dia nu ne esa police fo bom anana boa esa police fo ya tan esa police fo kire e se wo kura no eye den na kura no se wo na wo hwe se be obi enya kwan eye nkwari twie skama security ko kura eye den no nya kwan dwane ya wasari akura na be fa sa kwan eti no kura o se ebisa ho ase na wa nwene no ho tina me ka se be wagimi wa nwene no ho wasani akura na kwa da na me ka se bia ye ne ye bia wo ye ana o matete na wa de we enyo hu na etwa eti o se papa no ye twe na so na akura no nso ye twe na so kwa bi kura ba ba ye se bia akoso school wona mfe ko na ehu ye efise wo no wo ye boni edikan eti mi kwan so mo boni etosu mienu ba eti bra papa ne kan se dise ono odan tie mu kura me nipa hu se wo dwane ne se no peso wa ye oye wo eti sempenimfo ba ha mbo se ene wo ya kala boni ti se wo punishment bi kura na ebe ma wa na ye dia ma na se wo koda ho e ma sa script ni no ene o ye sa ne no a na esa bi bia bontia na wo akala nso ugina se na unhu se nei no se ne ye GS Ghana Education Service for gugu nem na masanye matanta ikoso enche bi bi si wo oboase oboase sector ko se de nana ase niema ye jeja niema ya mo na me tire se sa papa no se ye chim na yensa na ho na akala no nso so aye sa chi akala no what I say school authority ni akala ni akala no wo dwani afri school de ntina se wa wofodo abehye school fo mpanimfo nsa se ye hwe so na wotimi dwane wa ama ne enti ese ye ma na sotwe na sa kwan na woni sa script na sa afa aso nso esa ma na sotwe so na duru ba bi a ne ya ye nsam bi basa so ta se wo akola de ntina se otimi dwane bi abonten enti ye fa mra bi ye de ento ho e ma sa ne ma se ye hu se wa ye sei neba TV so ana social media asotwe se na de da homo ene sa de ne de obi ntimi ga so mo obi nyi o
nti wobɛtuma kɔyɛ kokoam anaa esum ɛna ɔne obi ani asa na ɛtɔ abɔnten no sɛbe yɛnyi nananom adagya so ɛwɔ abɔnten so ɔte ase nti sɛ sɛbe dihyeɛ koraa no akonnwa sɛ wodi bi koraa no sɛ nnuro nso sɛ wodi akonnwa no bi a nkonnwa ɛna wɔn no koraa wontumi mfoa ne nyɛ de nkɔnkɔhwɛ so ɔnanka mpɛ sɛ adeɛ afiri tete ɔdɔm akɔnkɔ a nananom enyina ɛyɛ bi a na mmeranteɛ ne ma ba mo nso abiduru mu so a mo yɛ afɛ deɛ mo de bɛto abɔnten mo de bɛto abɔnten sɛ so ɛɛkan ɛyɛ nimguase na ɛɛfɛrɛ soso nti yɛmhwɛ na yɛmfa mmara bi nyɛ dɛ ɛnto hɔ sɛ woyɛ na mpie dɛ sɛ obi ani wo ni asɛ so ɔte ase me na mede aduane ahyɛma no nomakama no watom na mɛto no sɛ wonim aduane ahyɛma na memie ma no ma sɛ wohu anaasɛ mamane wate ase nti mpanimfoɔ nhwɛ na yɛmfa mmara bi nto na deɛ ɛkɔ no deɛ nana ɛkɛmɛ kɔ sɛ mpanyimfoɔ no pɛ nkwadaa dodo nketewa de yɛ mo dɛ ada deɛ bɛ de wɔ mu nkyerɛ yɛ nyini sɛ pani bi wɔ hɔ nketewa de yɛ mo dɛ ɛyɛ mo dɛ mesrɛ nyame ɛka nyame sɛ na kora wanya mfie aduonu no kora mempɛ 25 years mempɛ wo sua wate ase nti ofiri bi a bɛyɛ 35 odi wakyi a na sese saa akwadaa no wo ne nam a wobɛka sɛ ɔba anaasɛ onua na wɔfa ase wate yɛ fɛ yɛ gyina ka wɔfa dabi me obi oni mi bia bɛku sɛ deɛ meka na yɛ nokorɛ menyɛ na ɔno kora deɛ mpa na wɔne ho akyɛ sɛ me tuwa wo mpɛ nana dabi wakyi a yɛne fɛ yɛwɔ ɔba agyire dabi yɛwɔ nipa bi wɔ hɔ a sɛ dam ka kyerɛ sɛ obi a wɔso wanyini ɔwɔ sika watu kwae wɔsisi adan nso ɔnso a wɔne wate sɛ nipa bi wɔ hɔ ankasa wɔn sɛ onuru time ɛsɛ wokura wɔyɛ dɛ wɔne ne da eti sɛ woyɛ adwuma mu pani ebi a ɛkɔ so onwuma woyɛ ɔhene bi na ne abaayɛ bi a onya bɛmfi aduasa kora sɛbe ɛkɔyɛ saa de wi a sɛbe na wadwene wɔ ɛna paa deɛ ka wokɔ dwabɔ bia so timu sɛ na paa wɔdi mu na hwɛ akwadaa bi odi n'akyi atade bi a wahyɛ ɛyɛ na arɔ so ɔte ase sɛ memetu sɛ wohu manyere a sɛbe mɛma nso ketewa fa me deɛ ada na mema po mfa me frɛ ɛnyɛ toketewa so ɔte ase mɛma gata ana nsunsan afa me deɛ ɛsɛ mekɔ na pofa mbrɛ so ɔte ase ana mma nketenkete fɔ na wopɛ ɛna wofa ketewa wofa kɛseɛ wobɛbɔ ka ade na wofa kɛseɛ na mbɔ ka brɛ na wontena ho so ɔte ase enti menti enipa bi no ase na asedanka nyame sɛ bi omu school menti me anko yɛ ka bi ka ba ha gye ɛna nka sɛ mekɔ yɛ lawyer anaasɛ deadia mesin ka megye yɛ obi bɛtiri mi na na ka ba ha gye ɔte sɛ ɛfɛle sɛ wohwɛ akwadaa bi anim na akɔhwɛ papa anaa aberanteɛ bi sɛ ɔne saa akwadaa wei abobɔ nsɛ bi kyɛ sɛ abufu ɛɛtae yɛsɛ ketewa dɛredɛre ɛyɛ sɛbe ɛyɛ nkasa na ɔmɔka sɛbe pani kura mpo no sɛbe ɛda ase na akwadaa na ɔne sɛ akwadaa no bɛyi dabi deɛ ɔka biara bɔ ɛyɛ adwombɔne na ɛwɔ mu ti so onim sɛ akwadaa no onya bɛɛ 5 million na ɔkɔ no bɛɛ panyin deɛ bɛbɔ ne ka nti ɔnkɔfa deɛ sɛbe ɔbɛbɔ ka ɛno nti na sɛ nkame meyɛ gyaagye a kam sɛ 3 million years kura nke so a na nkame de ama na ɛkyɛ akɔfo bi mpɛmi ɛne ne mabu eti mesrɛ sɛ deɛ ɛba nyinaa moma yɛmfa nni agorɔ yɛmfa n'anibere sɛm na yɛntu mu anamu yɛnhyɛ ho mmara na deɛ ɛkɔ no deɛ ɛnyɛ na saa security ni ne deɛ ɔmo mpɛ kwan bi mfa no mfa so na atikyafoɔ adwuma mu mpanimfoɔ ahemfo na nanom bi a ɔmo yɛ saa deɛ ne nyinaa wɔn ankasa ntu ɔmo mofo ɔmo ntu ɔmo wɔdo a na ɔmo nyae yɛbɛhu wate ase na ahwɛ yi a dakoro na fofi anto ata o na aduane na aba ho na ɔde nso so aba abɛtɔ dwa nti munya saa nneɛma no a moyɛ na mutwitwa ne ade no ne nkwala nketenkete no munya nkwala nketenkete nso muhu sɛ munsua mususua munyini na sɛ wokɔ school
na se bibi ko basa na se wo ko fa afura school no to aso na se wo gya se je se wo kura no school na wo ko no ni buta bia nti wa mo awofo abregu amfa so obi anye ne house wa mo awofo je se wo gu awofo kura ni mu ase so ta se na me ba metu tire free so me tiuti na ontimi mpo osuro kura nti nyame nso so ayemadom na ma me man so obi anye ni kama ma me obi awale ni kuru kama woni ni kumeti aja se nti eduru ba bi ya to dan tete no free e ka ho awo fa bi abasha kwani o ya na ebinu mu ka se otire na se nyame boa wo a enkasa oni ba tete enkasa oni ba tete nse ohunu na ya mo kan me na nankra na me ka se nse ohunu me metie ma wo ma nko a enso na ma mi no nti enkono akafo ne ba ko so na wo bisa obi a wani bi ma so yo ba so ebe udi na templo won timi ni obi kura ni obi kokon na so beto otimi fre na ni ba ze anya sa na mletete wo nti we de mi a ni pa pro mi hu se ubedi na templo betimi adi ubi onye so ja se enti tie no na odi titi ni pa na ade mpa abo no so ayere ata achire so ja se na wo ko se baabi na abo mpa yo wurade me se o mi ma mo na me mamu ade na on frem pala ni nka santre wo e de na friend say bibu oni ma de friend say bibu onim enti kire ni se wo ka sei wo yesi a na che se wonye de umu ade what ja se dan me ba hai ana me fro trotro ti me ba se o so ma to cash ka 7 cities 8 me o mi dem 7 cities me fro bantima ti 7 cities ana me fro na o 7 cities na me 8 se mi na 7 cities o se na dancing kura ye sei na me so fa kasa twitwie no so ka se ti na o ye fast na so open mpacho so problem ye no minim se matum enti mi bu se anka se dancing kura ye sei onim se ono onim se waka o onim se eche se omu ade eti sa ne ma bi no ma o ma ne nhunu kola na omo be ho ma o mu nhunu no hu se wo ka se ya wa di pani atem wo ye se eche se omu ade wo ye se ase ne tie so na o de mpa ebo no so ye ne ka ho na o bo mpa ye ti se obi a wo pa adwuma ye na o bo mpa se nyame mo ade ye adwuma ye o bo mpa ye wi na o de ntwa ko na sa sha wo debri film to ho o ya na me adwuma na enti wo bo mpa wi ya na o tie si kwa na o tu ho ana enti nyame no ofa nipa so na ye bibia so enti nyame enye amamade ne nsenkyerene a onfa nipa so da na ye de si enti ye hwɛ saa ne mani na ye mfa ntitie papa so ema nkola ma ye mu ye ni mu nkola ne ma omo ye de omo ye so ye ja omo sa ombe ma ye nso ya de ya brebere hunu kwa na nankra ye beda se se dan dai na no se wadaje ejibre ene ahwefo etiefo a omo ehwe nyansapo etwetwe nkomo na utu wonfo yenim se ye hwe de bebo bra na yenso dachi bi no ye ma hanchia na so omo so ankosa amanye bi mu me so na ankara by 0535365999 0535365999 na nankra osa yurieni o cultural center potakesi ase koho na ne nkodi nkomo bia opese oni no ebedi efa wopom de ho sunsun fam onam fam ni no betenete fare number no na oni no eni juma sanso na la akwere bekamfo edi ama o USA o UK other European country pese woman ni sika free ho de bremi adwoa say na say ma boy adwoa ya manum to so asa makasa tietie ko pese woman ni sika edi free ho de brem ha akonya no aba so ne nala ebedi wujuma the hand so use ifra obe download the app no ewo Apple Store Android phone so de na ye Play Store ho da be download di unya download wi pe send diska bia wo pe at the end no odi nyansa podin no ahye ho first $50 transaction de ye ma discount ewo so ye 20% dollar discount umbe we na apede ahara dis nisi asona ka chire adwo kromu enimidi that's ne yeshia bye bye.